kwaba bidi fear amankwa tamaklu Badwam health tips na wo hye na wo twi mu nkomo halitosis and monka tieni yo na no de agyen pass onyonko bia no mu e wo center wo timi ka kire no nti wanhwe ana ze wudi machi ubedi machi sa so na hamni so mitimi approach nti bede na wo hu se mia me na mo afia bede me ama hu se manum enka e wo mu endpoint from your party clinic na da woman ye di sa nkomo yi ene so Dr. Duboten na no de yen efemu so ye mu akwaba ye na wasi biom nti bede na afia me amena me hu say manum sent wo ho ntia wo se mitu ho na yo for the benefit of omo a omuntie the whole week no ya em say the usi kan ye di nkomo afa halitosis on bad breath me a chechirim bebre say bad breath bebre no ano ejina yade bi so nye ne nyina na ye oral hygiene say me ntwi me sen because say the music kan na nanim de aba toothpaste bebre ahodo soro toy ne nyina so boa eyi efinfiri nipa da senyenum etu hwemu a bebre no a e wo bad breath anase halitosis no ananum ka no bebre no afi yade obu a ne fi obi wa ne fi ni tirim obi wo ha na de be kan se sinusitis yi bi ne fi mu ba obi wo ha ne fi nasum obi wa ne fi ni tonsils obi wa ne fi ni yam odidi na dwane boba ne bo na fi ba obi wo ha na fi ni liver obi wa ne fi ni kidneys obi wa ne fi ni diabetes sugar na ekosoro no na ekopasa ayo ye ni ba na isade we se de se fi ekoshe obusai ya na eden pa se odofo kura no enum wonka because one hwe ni ye na akwaka one hwe obaka se wadi na tem because say wanum bon so na je say obi ka so obi anu bon say yin so na say wo ko ni hwe isade na na obeko na wo mane no kura no ho say na fa de wo enipa ho ade ka ne de nti bebre no ano bi okwa na akwakoye o boss opanyi bi na boss ro be jama no de akọ ko yi wadi na but ebisu a na yade ebisu na asuma no etu wo do nipa no a enna oye dai wutimi pekwan bi so e de ka kire no but enam say nipa no ntimi nkan say de sister fiasi kan o boss de wan hwe obeyi wadi ni nti no na wa so no wo be se wo hunu no wa wo so pekwan bi so na wo di hunu ade no de wo ekwan a wa wutie me no wo be se wo hunu se wanum e won kan obehu ni se so akoto perfume da wo ko perfume shop wa wo bo se yetimi mia perfume no bi ye de gu won se achi ana mo okrata bi slight na ya pipi ni a wo so no kakra na ese dry na de aben ohene ni wa hwese scent na e papa etu hwe ya so scent we de mempe wo be ya no nya perfume scent ya wo pe saa na de wuni pa de sani so wo so ye eje wuni pa de sani a wo suspect say wo be so hunu say wonu mo wonka anya tam wo didi o apesti awie anum suo enough water bi about 30 minutes time no paste no wa ye no afiri wanu mu awie no de obetuma ya ne say wo de wonsa wo dwale awie o wa horo ho awie na wo de wonsa wo de okatrema no wo de afa onsechi ana de afa obakon okay ana wonsa kwa da so wanu na wa mana wa esa de o kwa perfume wo dry no na wa dry nti wo ha no a wo de dry no ama mframa no yayi wo wi ana da ben wo hene ti wo hu a scent na wo te ye nyame me scent ya e wa wo de e wa wo scent ya e du wi a mfa ko yes e da sa sa du eze de yesi ni pa ko na ho bon e ni pa ho nam de yi wo ho nti no e wa na wa wo scent na apia afiri no eno ye the surest way a wo betuma hu se scent ya me tie enko yie it ma me second option ma me nko endpoint na me nko check enwe ana ma me nko hospital kolebu ana konfo no che na me nko check enwe se eye bibi ana enye sa so de a wo nipa no so suspect because sometimes no nipa ben wa utimu se wo ka waso mu se ma nipa na twene twene tiko wunya hu se wo ye obi amanfo wo pese o kan su se mu a ne nipa no so twene o pese o kan public o de twene ho sa no a o so utimi hunu ana wo bia ho kafo kra no ebia se bi during yi bi no ebia wo pese wo de wa no ben no a wo de ben no no so wo yiniti so wo hunu se bibi sa no a o so so no o rashe e de ko asabia na de bibie ne of this condition how a ya de bia how bia de bia me ka cho se fa me number no na wonim da asemu betimi aye de ato wo na bibi how bia ye medical nko ade a
frɛ endpoint homeopathic clinic wo frɛ me mia na mefa number ne yɛ 0244 86 70 68 0244 86 70 68 yɛda nyankopɔn nyinaa yɛda Dr. Duboati ase ɔkyena yɛmfa nwie halitosis no na ntumi mmoa ne yɛ sure wankyɛ hwee koraa no wode wafa wontesuo yɛ wo ha na ma no ndra kakra ne hwi ahwɛ sent ne nyɛ me dia ɛwɔ wo dia ɔkyena nyankopɔn yɛ adom aka yɛ ho